Sɛ ɔmo egu so bɔ sɛ bɔɔl na paa deɛ a, ɛna cup no deɛ yɛapa ne kwam koraa. Sɛ ɛsɛ de mehu team koraa bɛtumi ne Kɔtɔkɔ koraa hyia. Yɛhyia wɔ yɛama koraa no, yɛama koraa no, ɛnyɛ three anaasɛ four. Ɛsɛ wogye egu ho. Hearts hyia no, yɛma no four straight. Ɔmpepɛ biara na sise deɛ Kopama so deɛ ɛwɔ Chelsea deɛ, ee, masa, ɔno deɛ number one o. Kopama bɔɔl bɛbɔ deɛ sɛ mitumi hu ewiase player ɔne bɔ bɔ kyɛ Kopama. Kopama deɛ, bɔ mpa yɛ ma no sɛ mo mpira ogyina ne nan so yie na ɔnye Ballon d'Or no ɛma Chelsea ɛma obiara hu sampa Kopama. Mese league no, Kɔtɔkɔ ɛhyɛ Hearts 4-0. Ɛnyɛ sɛ bia yɛ yi Hearts team wei yɛ break wɔn koraa. Nti no sese deɛ, yɛn nso Kɔtɔkɔfoɔ no nso yɛbɛyere yɛn ho. League ne deɛ, moyɛ dan a, Kɔtɔkɔfoɔ no yɛa na yɛbɛgye. Heartsfoɔ koraa deɛ, ɔmo yɛ yɛn nkɔlaa dada. Ɔmo deɛ ɔmo nka wɔn nti ɔmo deɛ, ɔmo twa ɔmo tan, ɔmo yɛbɛsan hyɛ wɔn koraa, san hyɛ wɔn agu so. Nti deɛ kakra mi nso mi wɔ ka no wae. Football ne deɛ, Nyame anim nukuri no, sometime ɛwɔ mu a sɛ management no sɛ biribi kɔkyew kakra, yɛtumi de hyɛ coach sɛ biribi nso ba te sɛ deɛ sɛ yɛni agye players na ama yɛni agye owurɛ firi coach o. Aha ne nti na yɛn ti sɛ yɛ coach ne deɛ, ɔboa yɛn cause ne hyehyɛ ne yɛ ma yɛn, cause ɔma yɛ start di nkurɔfoɔ four ne five ne ade ade. Aha, nti sɛ deɛ yɛ coach na ɔno ana yɛpɛ.